Mama Paba so. Ne dakasi anyame waye. Yes. Oba de no. Na woni hihye mu se. Yeah. Na dai. Saade o be dan e be koso. Yeah. Me da twere ampo ase. Me da basa yi adon ase. Me da ase pa. Me da nanum so ase. Sa o ma na mo so ne ya na me. Yeah. Me da o ma se na da bibibia ye boko na dwuo. Me da o mo ase. Yeah. Asada asendi ho me panyimfo mahimafo. Benkuni fa. Edi twafo, edi ba be kan ho ne ba ba ho hanyina. Me da mo ase. Yeah. Me da mo ase pa. Brekum ha ye pe asundwe. Yeah. Ye pe do. Yeah. Ye pe tiase ye. Yeah. Ye pe bi akoye. Yeah. Na mne kakra nie ma pinche. Na me de minim se nyame tiase. Yeah. Ye na nanu ba tiase. Yeah. Do abadi chiri pro no. Minim se sa do no enguda. Yeah. Nti ye paja do no ama do na ba ye se tete do na ye na nanu tiase a no mo do mo ho no. Yeah. Na u da ba bia chia good morning. Good morning wa classroom. Classroom ni good morning wo. Yeah. I fear ye chia ma chi o. Yeah. Ma ho. Na se di pana je so me jo so ya kronton. Me jo so ya nyado. Me jo so ya obi ade o. Yeah. Ene ne kati amamre. Pa. Na de ba bia good morning. Eh no kure how are you good morning. Our classroom, our office. Yeah. Eni anfie. Na me nim se mre pam no. E be kire we num nyina ama bia ehu. Yeah. Snase ye kuru a me akura fi snase ho. Pa. Ye nti a me ka sa ne se. Beden to na Martin na je. Yeah. A no ye kuro ntre e wo snase. Ono beden to no. Na se na na bua chi tenase. Na hima na kuya me ahene tenase. Na me na Martin je tenase. Yeah. Back ka sama. Be won po tuya. Na ni nyina ya de ba ko. Na basa ni kuro yi. Yeah. Na ni die ni bua kasa ye dai e wo kuro yi. Yeah. Na so no dua bi o ina ne po asim. Pa. Nti mi de minim se nyame be dai. E be ye. Yeah. Na wa ya wi mpo. Yeah. Na dai ye da soronko a. Eye mia me ba. Me nana ma de nyina o se nyafuru kase yi. Nyafuru kase yi ma ne be ma nyina be shem. Yeah. Ne eye nana adu aje wa du fie so ba he nyafuru yi bi. Yeah. Se o jina ho se brekum kronti hima sanase. Jina se brekum kronti hima. Yeah. Bia bi se ba he se o ma me nana ko so ya me ahene oto so me ensa o de ama. Yeah. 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 Bia no me so ma wa mo aye den. Wa o do ko jina brekum anani. Yo. Minim se wo ko de ni bonya nso be den o be ba. Yo. Na ni na mo ni ameka kira o le se. Fan to boase ya de nyina. Se ko nya wo be di bi be kan bo ne be kan papa bi be kan ni o be kan. Yo. Na me de ne se. Wo de wo nso mi abrabani mi. Nti ho me twa no. Pa. Ndi akodua yi mi ntu kwa no ko di ba bi kura na wo tweda. Da bi ya nti kuro yi mti fie. Nti wo ye ba ma no ana wo ye ba no na wo se wo wasama dene na akomya betina mamre ne amane na wo de wo so wo mfom na de opa no be kan me nti fie ho me twa mbra. Yo. Yes. Wo ba wo mu ya ba ha ba wato. One of them. Me be kan sem bebre na ni nyina mu no fan show me. Ofi se wo ye ba kan. Yo. Se stress kuro ni nyina be na be show ye bo. Bra ne mpanyimfo. Maya ne mrantie. Se ye ma na baba no. Ye bono ha no. Ne we ye si die konwa no aya wo hu. Yo. Na ni die wo masepa asante. Abedi pani. Yeah. Enu nti ne ye be hwia. Enu nti no so be ko na wadi machi no akusua. Yo. Na wo ba wo de abekire.
Mukrom, and any power vessel, any Kurona, a mamma, and a man near Bedidia Konya. Yo. And you did Bedidia Konya. And Untino. Near Messros and Brasson. But I won't say. See any Becca. Yo. See any Yamiaka. See the one another Becca. If it's a Konya, but didn't whom. Yo. When you come here, when you was water and I was a idea. But see, I come here whom was an amount of money. Yeah. The eyes are in check. Send me a fine shower. Who could push away one but 2. Yo.